If you more we be a kwa baba so German Scafi so and so German TV so more than subscribe to channel no like video no mama na share said be ya wonu bi enso no sabeka video ni bi ni nyina etimi edi abom. Yes, and Friday no say Friday say dey otime kan na nim say energy e wo ho. Yes. Bojaye pa. Yes, na yenhwe dey wo for Friday Bonanza. Na before say be hwe plan no me bon kai so pese utwa any NLA game a emfa ba bia so beba so jama ho ana so de be send foster our number we so 0246898449 ana so de beba me ho no 0593673300 na mehwe na metwa games nyina de ama kama. Yes, udin so a entempa na so onsa ebeka usika entempa na so. Yes, say anopa game anopa na onsa beka usika after results no. Na numere game so a onsa beka usika before 9 p.m. kura. Yes. Or let's say wins kura no so a before 8 no na aye payment nyina wi. Yes. The ton say ya na ni panedol so nti be send obi ade ama no. Ba ache kura no 9 na onsa ka usika kama. Now so wo hunu dia wo de kwa akoye nwumre na good. Na yenhwe de offer your Friday Bonanza na yenhwe sa setup we transfer from Vag West. Yes, Vag West. Year 2016 good. 2016 event number 1500 so at 274 first box no dey try 3966 74 3966 we ya pe and obeto 85 good we dia ometo 39 on jump omla information 76 70 nti 39 no o jump be see first box no dey try 76 70 good nti we dia o see emfa event enkodi nti ha bun se 74 we ono so jump ba live o jump ba dia we a on repeat area o repeat lap 62 to bet me 62 74 e kan $2 na $2 pa na ye be ka jagu so 36 65 na dia nti na 3665 yes na ha no be 36 no o repeat about machine we a on say nyimra so na 3665 no me be confirm e the amount kama yes e jagu mpa nti ahode wo ho a bit me atwa na kase 3665 yes 3665 yes good na yenhwe current na oba current na say no abehye no ha event number 888 no to 74 3966 74 first box 39 and a 66 good we ya pe and obeto 85 at the my kama but the bella pay 66 no good 85 or the bella pay 66 no we are ometo yen 39 70 76 39 first box into we no jump aba no dey we 70 76 so close me say nyina abugu close e wo ho nti we dia o sesa 74 we ye nyina mra ye yina abade a ye mfa metwa 62 e wo so 74 no ye nyina mra e fa metwa 62 good na 36 65 no so dey e be confirm e the amount e wo ha kama yes kama yes name setup we and also a transfer from national to Friday Bonanza event number national event number 1268 aha me hu so to 40 our machine we are now beto 1 we are 1 2 3 now beto 74 we are on my 39 machine we 39 machine on my 70 second box winning 76 center box winning no dey 69 no a serve 16 our machine so into we dia on also see emfa event in kodi nti the event ni kodi dia ubeba na 36 65 no na ni mienu esa egusu ha
3665 no na ne mmienu sɛ egu so wɔ ha. On sɛ 62 no ɔno nso dwane bɛtena machine. Nti 62 3665 deɛ ɛnɛ ahoɔden wɔ mu papapapapapa. Ɛwɔ sɛ wotumi atwa bi die. Good. Na ha wobɛhu sɛ 39 no nso abɛto wɔ ha de alɔke event no de ama yɛn kama. Yes, nti 3665 deɛ yɛmfa ni agorɔ ne koraa. On sɛ wobɛba no na mmienu ɛsan hyehyɛ saa 3 numbers dɛ ɛbɔ yɛn ase. Wobɛba ha no ne mmienu ɛsan hyehyɛ aseɛ biem. So nti 3665 deɛ mesrɛ wo ahoɔden wɔ hɔ a twa ne kɛse na ɛbɛto. Good. Nti yɛnhwɛ current no for this setup no. Yes, nti woba ha mu nso ɔbɛto 40 owie a san 1. Good. Nti owie a collect count 1 2 3 na ɔbɛto 74. After 74 no ɛna ɔbɛto 39 machine. Good. Owie deɛ ɔbɛto 70 second box, 76 center box, na ɔde abɛtwa 69 na wasɛw 16 ama yɛn ɛwɔ machine. Good. Nti saa pɛpɛɛpɛ ɛna wahyehyɛ no ɛwɔ ha ɛde ama yɛn no. Saa pɛpɛɛpɛ na wahyehyɛ ɛde ama yɛn no. Nti wawie deɛ a ɛne ɔsi yɛmfa event nkodi. Yɛmfa event no nkodi. Bɔmmɔden na atwa bi na ɛbɛto. Good. Nti sɛ ne yɛbɛnya for yɛ full game no yɛbɛka de 2 event na bom. Nti yɛka bom a 2 gu ha. Sorry. 2 gu ha. Nti yɛba bɛnya 8 numbers pair. Good. 8 numbers pair. Good. No we are no yi best 5. Near ye best 3. Near ye 2 dalet. Am rain fees are 6274 no. So good. Now you for 3665. A strong 2 dalet for ne. Now you for 36 free banker. Yes, na me say bon kai say we writer open machine e de ye adwuma udi a anasa wo customers ni di a obenye sika tu o makantam dia ene bla na ebeje wo lucky machine eno asa obe WhatsApp me ana obe frame me number we 0593673300. Yes, o frame me a o so sojama patch wo hia wo lucky machine na yabeje wo documents na ye dia process bi ama kama. Me say machine no obeje asiketua bi anim. The here ne say wo de be ye adwuma eno ne one important wo de be ye adwuma because company na waboka eno akoye machines na di aba. It wo je na de koto dem a na che so wo bo no ka just like that. Nso obi anu ho nso a obe pese ne company e be run down. It wo je a hunu say wo je de aye adwuma. Nyame nka ho o me nkwatente ho de wo. Bye bye.